Soro ena akasa. Abuzai Opemsuo Radio 104.7 FM. Akasima aduonu miensa na nonson abo Akwanhwefuo Mmere dwumadie mu nie. Efisa brei kura kwapem se no nwotwe pai mu ena ye ne wotena. Eba ene me ma surprise kakra. Me ma surprise. Akwanhwefuo Mmere dwumadie nie ma hudu ewo mu doso papa. I'm introducing my family to you. And I remember I'm in Papa studio. Me mama Joyce. Only me papa AK Secre. Omo studio ha. But and ye me dinyo honko monka ye be kanyo hasempa family my from fi ha chiri ye. My from much about Secre family. My from much papa na big bag wo Ghana oba say offer ye bebo we akwa and fa na de manya family ni nyina me nuanom no am maybe so papa ne mama me wa ha die such a family aba da ne mama mo akwa aba but ye no mabe kasemu na mama pamcho na mo ho ye this one we ho ye pa ye the radia say quickly mama ye ni such a family ho nkomo kakra nsa opposing bi oye Akwanhweni our Zongo police station, a friend of Frank Asari. One was sending me video bi na far away na baby them they say that what they not to say that base hono base no try to say I do. And I said, man, start here. Man, patch start it. Pharaoh, you're here, Pharaoh. Thank you. Hana me pen. O boss in the video the said no say Opemsuo Mmere. Sankrofo we from bra studio mame. Na am say hwe omonya nkrofo bia keke o me mame ne papa e ne nuanom. Na ebrento mutumi mma. Mfa na ye medi nyu ho komo. Ye bre ni so me mamusima be du nu bi na de di nkomo kakra sanna mre papam eno de mo beba for enwum nko a eno de bad lady say we Adventist woman oye mother of all ade manage abusuen hu ne say yo matifie duro bia omoda sukura nyum to odwumadie no mu omoda sukura Kristo adwuma enumu ko hyadan mu a bibia omo bi Meda se ena ya nenyu ho komutia mam akwa aba mo se ghetto boys ayedai yeni ho komo kakra. All right. Bebem we are mama bebem na mama to aso we are ba am say e agiri fo ide I said they say they asempa no ko wi asafa na nyina na hu say ya tra dem ache they see p kwa wontin tino somewhere in the beginning of 2025 year no chase no mpabu mo na rade de tu akoma pronto say e see e ko ya mayu nchen ghetto areas no when I said they didn't want to say one, almost Abraham Asifo Nibia, Yami Manuel. Now, in time calling chain, me cry per se, seem to baby or more yes, and for home, Miss Ru. Particularly, baby, Mamma Cross that baby, a pro, I see a chronomacy, because I'm a man for baby cry, because me share situation not be raw. I heard your back, I tell you. The mamma, yes, and no. Rocco. Mama na bitima go ajam pabuwa na me sime ka ebebe ko o sha asia ko no miem hihye me pa na dum pa won de piano na okos no ko hum omo pani no
ɛna gya sɛbi aduane kakra sɛ ɔyɛ mikra ska na dan ho nya ɔde aduane ska budo kɛseɛ paa o because aduane nam sɛ ɔde kɔ bituma nya wo ɔyɛ aduane kɛseɛ ne su na ɔde kɔɛ na ɔfa mmerante mi no bi ka ho Godfrey ɛna kyi ɔmo kron abo hia azie kyichi okay ɔmo kɔɛ so Ghetto feji ɔmo fɛ so papa no kwasɛm ne sɛ ho ne hu sɛ nyame wɔ ma ɛnya ɔmo pɛ ne sɛ ɔmo wɔ hɔ nom tin komodiem bebrebe ne me pie fimu ba ne hu sɛ no sɛ eta bɛn wo na ne mudi nkomo na botani nyane sɛ ebe sɛ siesion na fi ɔmo fi sate bianum na mo so wɔ botaka kɛse bi wɔ chi a ɛfa ho ne die ho sɛ na ɔmo fa si na mo nya boafo bia ebe sɛ ɔmo ha de ɔmo chichiri okay tin komodiem a na hu yɛ na si no sa na ɛtɛgye be bodwa kɛse na atwen safre mpanyifo na titiri ne asofo na Ghettofoɔ nyinaa ba na akasa kyerɛ wɔn nyame mu na fiasan aboa mo rehabilitation adwuma ɛsɛ mo yɛ bia na ɛda siesie na mo so asoma adwo na ɔma no so mo adwo sɛbe sekantwene fon gye nyinaa sɛ ne nyinaa sɛ ɔmo tumi nya adwen papa na afei ɔmo firi sate benu a ne nyinaa kɔ so bio so ɛhyɛ dwumade bi ase a ɛyɛ on the 3rd of August 3rd August next month ya ɔkyena na ɔtwe yɛ dwumade kɛseɛ ɛwɔ ezi aso dem kronma bo hia ye sha ase donko na ewie no miensa Ghetto Ministry project Save the Ghetto. Very good. Boys. Very good. And guys. Elder Stephen, what you want to make is say happy Sabbath, such a family. May God bless you. May God guide you to spread the gospel. Your live on Facebook, be to my journey yen. O content and so Opemsuo radio a ubenya yen e do baba studio ha ama bo hu dwumedi a ekoso Mama Joyce ma yentie woni so ade hunu dwumedi a ekoso on the 3rd anameboa 3rd August dwumedi no bekoso e ofa hen na botai no ne sen na sen ne besi akro kwa kumira asepa me chia tiefo nyina na mu nyina so happy Sabbath happy day no kwasem no dwumedi no am say ebekọ so 3rd August said ye ka no na botai ne se ye mai omu yi shabom mu bi hihye ntokuro mu asie nyina bi omu hihye in fact areho na Awurade se yankofo omumra mi se Awurade waben sure na ompese obi abeyira sure sanse ne do no esu obi aso fa ho ne tebi a ye mai wo mu enu nti osoma ye so ye koy okay nti said ye ka no nyina ye sradofo se obi a fa ani gie ene odo emra sa dwumedi na se se be ya sa wo ba bibia ye de chedofo ye bia wo so so Abraham asefo se won semno ntare je se aduane o bibia ye mai to bi kra mu ni di areho obi a fi wo mo ti Awurade dum nam ye so akọ nchen de a wo se wo mo hi ade no so adofo ye nyame fa mo so na mo ye ma won okay and on the 3rd August ebeba so time ben actually 1:06 ewo kronom abohia SDA Sunday mo ho ebesi memne da na kwasiada ochana na ochwe ibewura etitire abadwumade no bi ni se ene hwan nom wadaroma well ya two and safre the regional minister Ashanti regional minister okay ya two and safre honorable MP Swami Metro Swami okay Swami constituency afi ya two and safre Metro director ya two and safre police penny I also come home and Swami Kra commander ya two and safre mu ya two and safre so penny Chi Mensa Junior Chibafo Junior sorry yeah kafra so for them president mid central Ghana conference Pastor Daniel Chibafo Junior okay ono be kasa kire bible mu okay afi two and safre medical directors bia omo health talks am ye hu se nkola no sa ne no kwan for so adwene no nyate afi two and safre social welfare force so kwan pa be for so system of France be gi on fe so ne nto ontwe nya o ka kai omo so kasa kire no ti hia parents no nyina parents no obia parents ne obia kasa parents ahora obi a wo ba bia okay obatan bia mra Opemsuo oba ko sa tibia okay ne nto na afo ne interact okay na nkola so kan ohia ade nhwere bi na kofi pages e ka no omo adwin bi se no an adult brain is the devil's workshop adwin bi da hokwa ana bonsam fa no to so pese metro hokwa ti in as much as e pon kwaje no na se ewie a on pa adwuma bi ye okay to man kasa pese tikumase
ni asanteman mu okay ma sha se dujuma pa no atwa videos be bria ma homo videos bi na mo cleaning up exercises bi na ekoso mo na mama ginam na wo mo nso bi ginam na mo cleaning etiga tesim wala nade odua na obedi wan fa in fact ntimi amwo wan page on no so anya dwuma anya sa te bia no bokom sa na ese ena sechere family afa to ho so say wo mo mantamu ba bia wo wo ho ye kronom abuhia ho ye west environment ni nyina ghetto areas ho nyina wo mo boa wo ma no na wo ma wo mo edidaso se da bia wo betimi afiri mu in fact wo betimi start wo ba bia wo nso wo unya start ya but join this family na ba bia sha se minim se ni so de hu enye kronom ne mpotamu nko a se atiefo mo na mo ane mo nsaso nya medum ejina minim so mbeto aso akọ mia horo bibirebe baby a wodi efre no ba Ashton ha efre baby tinka hodie for tinka edoso pa di baby a wo mo sha sei o mo hia wo mo a o mpai bo usika o kasa kire even oppressions at the program krano it made in sisaye ebeba ebi obi a ghetto boy girl bi obi hu ne classmate bi ne yonko bi ne fipam ni bi awodwumade na so bo se se menso men catch sisaye bitima aba ma menti ochina kwase ne na otwe brane nhia wo kronom abohia SDA church da macho mo nkyere kwan no ye bedu kronom a obi tie nko pese oba no bedu kronom a kronom ofa da macho oben suame no wasi breman main street na okay na fi wasi kronom okay wasi kronom a bisa ezi asodan okay obi abechiro all right opposite Methodist church no opposite yeah okay it is se bia ote trotro mu na ekwa so besi iron gate usi iron gate a utwa akwan mu a obi abechiro ukuta wo kan so na ade kwa kronom station ho ba bia U10 no wo no wo 10 a on 10 o keva no ko straight okwa won se ne fa so bi sa SD asoda na obi abechiro da ba cho bia na obi nso opese ono akasa so ne bansa ede ne bremo ohu se ne ba wo saate bia no onya baabi mfa ne nko pese so ne nsa de ne bremo ana obi akohu site bi opese obomamane na mode come on hihye so daache metuma kwa mo akwan kire mo akiri kwan ebia ne de telephone no kire kwan ne chen baabia mo number sam ne betu na obi pese oni mo di nkita ho a oni mo di nkita ho yo ko mi da se numbers no 0542 388 100 that bacho can be 0542 388 100 the other one is here 0547 047 807 yeah that bacho can be 0547 047 807 yeah ebia wutie wo amanone uni kumase ha wo takrade wo baabi a ekwan wa infact omo number no frɛ eno mo ninkita ho unyanka obeba untumi mma wo moa bi a fa telephone no so fa mo no mo fa mo adwumade na ade we ne ye enafam o enafam sabe se wo so yi obi afiri saati bia no mu na wo ankasa wa rehab no yeah aduani obedi nko akora no enya agro ntemsafo fa numbers no na ene sechere family eni hon kita hon baro enya asora sam de what we SD ni a unu SD ni na akofa ba part of social event enyam sem kan bia no da chi behu na obehia gato boy bia wonim no na obi asebe wahia wo ajiu phone ajiu sika bi na behia na wabo type na ODSD line mu a ebia sakraba ebia bosu go fi da bacho ye sorry masemo etwa to na menemo ewie meda Opemsuo radio ase me enana tunfo takonya kokko so se mama ya sa akonya kesi meda so pani chiba for junior ase asoro so for Eric from Paul Kronmabo here as some of my clients the dino is adwumade kesi
etu nsafra awofo nyina afin panyifo atu nsafra nyina regional minister ne MPs ne directors ni na system se mu nyina mu nyama tachiri na parents ni nyina awofo no so mra na bia na nim ya chana obabi ekọ sat be no bi so ba na afi achide no so mra na fam wan kwala no na mi se nyambe boa ma mu nyina yetuma bi ni nyina mpa bre foforo kakra na fi awrade aboa o da masibre mesumeda mo ase yeho anhira mo se mobile